Good evening, everybody. Me kasa kakra bi echre nneoma ketewa bi wo life. First of all, maya na mo asiso a mo de sese aben wa ha. Mo ne scam boys no. Ana amafo frɛ saa nkrofo no sakawa ne nasefo a sometimes no ana mente ase. Huma menka bibi tramo. Saa boys ne mpanyimfo na muhunu omo a omo tu sika gu a mmaa ne mo ni di akire no. Se mu betie asenwo ya meka ne mo afomaba na Ghana fo afa. I want to show the secret in the spiritual way. Hwe omo nnuro no a omo kwagege no. Meka no kra kire mo ne dedwe. Sa aduro na omo kwagye a omo abrabom no. Na no girl na owuye no. Bi entimi ngina ho enka nkyere me Bernard say girl no ni wuo no boy no anhyera ne tutuo no first one homa me kyere wo secret boy na anhyera onim tuo no se ode oku girl no anye ne pe ne se obetutu abone girlfriend the secret wom nie spirit na omukwaji sika free omo no omo scam spirit na omukwaji omo se omo yesaka wa obehunu boy na omo tu sikagu na omo gina car so akora 18 years 20 years na card ye odem no ne maame ne nabusuafo ina betoma bentimi ntoka no maame kyerɛ wo secret spirit no anytime bia no openipa de wodo no na ono age no bia obe request ade no wonfa man ba onam se wonsa akohye na numinti no nipa wonsa da bia numa otinka wate ne tambia sɛnea ɔma waduane di konde ɔmfa aduane ne maawa wontim enko fa aduane di ba saa nipa ne konde na otim bowra kitchen ɛfa aduane ne bi di enti boy ne ga ni wuye no enye kwa sɛ Ghana fo te ho na ɔmo keka nsɛngunu no ɔyɛ honhon na ɔne ɔmo nam no nnuro na ɔma ne sika no na apeke de ɔno pɛ ɛwɔ na brabom I am mameka secret mencho. Mempese mebo bidini. Na nsa ye because Ghana. Na amanfo mo hwe nipa na ono aye ne to no no. Ne behave a obehave ye na mo ahunu that dia ne eko. Sa sikaduro na omoje no. Ada o maame o yire. Nipa de anawunua bi a woda na koma so pa no. Na ono ade ne force apeke no me ka kire mo ne dedwe anya ne pe no de tutuo ne ku girl no eye ade ne share no we ni me hia se meje na age woni asem be ka kire no me da biara se